di kosi donko akosi broni say 12 p.m. to 1 p.m. We Asante Sem. The first round be share scientific say na akonya wote no fi osuro musuro ene ba enti na first round be share santi the first form be share santi as a chele say ke na nanom e de omoja egu asase ni so we twitwa won honam ene mu so gu asase ni so enti na first form be share santi saa so na bonkum ene nifa be share santi as a chele say na nanom fi bonkum ni nifa ene kabo mu e ma asante e be ya asante enti na fa bonkum nifa so a be share santi na wasante se mu hia as wasante se mu hia dia na chese woni asante amamre amane ne hyehyeye anamontuo ene ne nkoso ye nananom akonkuden agi asante asiwo asiesie amana efe migina ase ya me ba be kire wo se asante ani bie ne nkoden ene ne hyehyeye a waye ama Ghana ewiase nyina agi atum no na me ba be bon dawuro akire ye ne wona waredai wo asante amamre ne nkoso na amane ene ne nkyerɛkyerɛ mu ne besi nkonya na yabobo ensem asante man nkoso nti dise si wa asante man mu dia na kyese wabo ndi ya fo fidie no yo ayefo we dia na wo se yetwa ye ho ba wa woni tua ye da maso se mu gibre na mama ye twa ye ho aba ye da maso bebre na ene no na me kase eye me de me nige se mpanimfo a ye de o matoto asante man no omo bo ho modern se asante man be pagya na akoso na asante man aye kra be hwe eno na meti a na mani age enti se bia wo hwe me am na se wasante samu hia dia tenase fansuo si wanim ne netam chuku ani bedi nkomo na me konsem ne so se wote se o asante no kra ne dey eya na wo pese wo kan de hoahoa ho ebi wo kra obi timi frɛ mo se o mi wo akiri ba bi nka me pese me hu se ebi a me ka asante no ho ana asante no nka ho a na me pese me kire wade ma hu se asante no ka ho adenti na me pese me ka se wo ka ho adenti na me pese me twunwuram adenti na me pese wani ba ho so adenti na me pese wo kai se wo so asante no ka ho esanse asante ne yo man a obi a wombi sei e na yewura e ka kire ye hwe video yemra na yensua de ya na fo frɛ sumja asante man so ye se ya na fo frɛ sumja asante man so asante na hine asofo yeso free enuafo miensa ebi ne koduru achim ebi te edwoso ene ebi nso te fenso yo asante fo ne hwanom wodi kogo so a miama betwafo free ade ebuadi nam de kogu ho asante fo ne hwanom ebechem me kokun ho nam chem ne emamu nti nam dem toye asante fo ne hwan ma sokore nam de kogu brekum asante fo ne hwanom asokore fo ho do kogu brekum achem ne asunafo ye free krofrom koye eno ade kro no a ya chini hine asrafo free ekrofon ko en o ma na kwatra bio no na nanan mutitu ye se no na nanan didi e fo ya me koduru bro ha fo ho nyina me anam kyekye ma de me ara nam de ma me nkrofo kogu ye ne am de fiti ase no o so ma de fiti ase no ba so nkwanta hine wo fa ne asafo ade akwa mu hine no wode ne kwoto ano de nkyafo ano nti so ma so ba da ni wo fa de asafo hine wo wode ne kwoto ho nam de nkyafo nti santi echiche denchafo wom achemfo wom akohwa akofa biaba ye nyinara ne aka bom ti azasa wo sie nyinara ne aka bom ye tu ye ne amde ba ye yanko bio so na ko mba bi anko bio edu akwa mu ye ne amde ba enumfo ka ho namde be hwe me maame so ye ne edumfo masanti am chiche ye medi nipa dom ne nyinara afra ma so na chiche ye o se santi o chiche o nipa dom ni fra ma so e na o de chiche asanti ma ko hine fa anko ba bia o se santi ma ko hin anko ba bia nipa mo ba hwiti mu o se nipa en o ba hwiti na so asanti ma tu mi sikadwa tu mi sa atwe nipa na sa ba o se santi o tu mi sikadwa tu mi sa atwe nipa ni nyinara sa ba se broni wo tu mi so obetumi aye na sikadwa tu mi enso nsire no anko tu mi yo ma ne ye o se broni tu mi so obetumi aye na sikadwa tu mi nso che no
a kotumi ye ma ne ye na nam so mu se sikadwa te asinti entitiye no antimi anye yi o se so mu se sikadwa te asinti entitiye no antimi anye yi anu nti ne dwaben hese mesa ma som sikadwa se de ne sitie o se anu nti ne dwaben hese o besa som sikadwa se de ne sitie anu nti na ne kuma won se mesa ma som sikadwa se de o se anu ji o ga so besa som sikadwa se de ne tie so we say na ya na meka se asantesem de eba se beto asantesem gidie mu kena eba se eba be Kenya wo ama wo kan asantesem a wo bodo nsa besi ukoko esanse wonim de wo kan esanse asante de yewurade fi amama so na chechire yewurade fi bebre ene kabo mu enu ntina na meka masem se asante de wo fa benkum ni fa wo hia asante esanse ena nanom fi benkum ene ni fa ene be kabo mu ema asante asante we entina ya na mepese wonya bre na wo hye asantesem se de be ya da bia na be Kenya wasantesem ebe mu se asantesem de enu akasa ene odoma nkomasem se wo mu asantesem hia wa ete se de Nyankopon akasa ye kronkron na wo ye kronkron so ampa esanse asantesem de ewo Nyankopon ani pee na Nyankopon ani ku asantema ho Nyankopon ani ku asantesem ho nti mu asantesem nye de ehia obebri na won se da bia me de me ye one person a se base ye nkyerɛkyerɛ amamre amane ame no ehia me ena ebiem so se asantema be pagya de ehia me nti na me se aha de aha ye wo ha se be Kenya ogidie aha enye ntokwasem aha enye edidiatem ena enye amanyosem we di aha de eye asantesem krojin a bibia mfremu eye asantesem enu so na be pagya asante no apese akoduru ba bia epese ekoduru na emra yewura president eye Kumasi mayor no anasa de obegina kame na wahwe Kumasi afa ne ntuma pefra no me obi a na mani abri wo ho yi pa ebra obeka se sabekeka ye nananom kakra sade ye be ya ebia omo okegeti aton ade wo kwan ho no bepam o mafiri honom no me obi a na medi mu akutini ye nti ne hia me na me se momoden se eye kegeti a phase 2 ne be wie eno de wo kan o magumu a wo ho kwan se wo kan o magum ti asem ne ye pa na me mani bri ye kan wasem bebre de omo follow me on YouTube Nice Ghana ne de omo nim de me kan na me kan wasem bebre esanse nya se bia na me de me kasa na me de na emum ne hia me esanse asantema hia me ye maame no mu amu asantema mu hia me ye papa no mu hia me ye nua no mu hia me ye nua no mu kuma ho hia ye nua no mpanimfo ho hia enu ntina ma asantese me fato me ho se da bi ma me fam anu nto sa asem mu na me rewura mu a me ho se kejetia ye adwuma we kejetia na etwagu no ye adwuma amanfo ye adwuma ye koba but unim say e konfie enso ni adini wonna omagigi kejetia store ni bi ho no ma omu da so deka adenti na o say basa said ye be ya ye maame no mom tete abontin so benya baabi akonti madama muntue sika no said ye be ya ye nananom so ana ye maame nom so omu wa abontin a omu twase ye be wie phase 2 no makom no so ye benya sika ne ye wie phase 2 no ye sremo ye wura bokwan ni nyina ato waye ade na me na ye fe osiesie kejetia no sede opese ye na na ye no emre bi kro no ankasa ba bonte be ka se wona ya kyerɛkyerɛ ndi ni so obi anya ne ba bi ntina ya o ma ye mfa bi mo bia wo a obeye sa bi obetwam enti ade ntina mo amo ye pre bi mo amo a nananom ni sikadwa da romanti munya bi no mo mpese mo betwia na ye gya ye bi aba sika aba ne ye de aye phase 2 no eya na mo complain bebre bi si mita kra o sa but mbese mbisa se wotwia osika no kaka kra o se wotwia no wotwia adenti na o se wo mamre tintinti we konfie wotwini adenti na o se basa menuanom mesrɛ mo me maame no me papa no mo amu kegeti a moda so de kanu ada wo ma mo ntwia said ye be ya ye benya bia siesie phase 2 no esan se phase 2 no ehia ye nananom wo abonten said ye be ya ye me ye omu yodom ye me keka omu ye mfa ye nsan keka omu mani mmere omu ho ye srɛ mo bebre ye srɛ mo a ye momomode na mo ntwia ka no said ye be ya nananom wo abonten so benya kegeti a phase 2 nim bia de akọ ye srɛ mo bebre esan se eya me ya bebre ya na me di ya esan se ade we be ma konwa na se we na hye ho de a
yɛne ɛsa yɛne mpanimfo ani nie ɛsa yɛne yɛwura ani nie ɛsa yɛne mpanimfo ɛda asantema no ani nie me de da bia na asema me ka kyerɛ yɛ mpanimfo a yɛyi wɔ mo sɛ ɔmo deda kuokuo ne aman no mu nyinaye ani pillars ne nyinaa no ne sɛ ɛya na me ka kyerɛ ɔmo sɛ asantema ɔmo benya legacy ana ɔmo benya tirimupo gyinaye bi ama nipa abo ɔmo din a gise ɔma ma asantesɛm hia ɔmo gise ɔma ma asantesɛm hia ɔmo na asantema no ɛbɛkɔ so asantema ni behia ɛden madaroma yɛsrɛ mo ani di mu ɛkasa kakra yɛsrɛ mo muntwia na bibia nye de enye fine yɛsrɛ mo bebree yɛsrɛ mo a because me de asantema ya na mani age ba bia me wo bia na me dekora na mada asantema pagenti na de bia na ye wo ha ye pese ye ne mo kasa wenti na me se ya monhwa asantesem no asema make minim se bebree won experience me WhatsApp number na go screen so no wobetimi de a kyerɛ mo adwenkyerɛ memfrɛ message kyerɛ adwenkyerɛ last time mo frɛ bebree mesrɛ mo eduru mra bebie phone lines na tuma ya bebie yɛsrɛ mo a na emom na ya mo send messages wo WhatsApp ne ade ebre duru se bebie phone lines na ema mo nkasa mre kra bebie yɛsrɛ mo na me kɔ manim a onim sɛ yɛkasa amamre dia ewiasim ba bia amamre die ya santiman we ya santiman forget it enie because ohwɛ ewiase nyinaa ohwɛ wiasim ba bia ohwɛ obi a watimi akura na mamre mu abesi saa mre ya asante eni asantiman bo kura mama sei no yenuanom nyina esua bi obi apese yesi wotu ne gidie mu ewo na mamre mu ene na mane hyehyɛ mu adentia esanse sɛ de ya no ye kura mu mpo akosi kokko be ye bi ye de yese yebegye bibia mu na emum na nya ya mamre ya mane ene ye hyehyɛ ene ye tumi sikedwa ye nye mu da enkita gene ye nye mu nti asante amamre de ye kutamu ache na eyade ade bie hyemi nkran ema se da bia me ye masantesem a bibia ntimi mu abam ehemfa na utu kwan a ye bɔ asante din na asante o ukutu kwan na kasa ho ya asante ni kura na me o asante wo kasa me Ghana ni ando obebi obo ane se wo ya asante ni ana wo ya asante ebia na abo otumfo din yewura asante kin na abo ni din eyede ya busa se yede ntine e ma ne basa ai busa se yede ntia enam amamra ye nananom kura mu edi wo moja gu ho edi wo life babra bo mu bibie gye mu edi ma asantesem no bisa enu ntina ama asante abepem saa mbe da so ya asante a akosi kokko kora ye monument waye nkaidum edi ama asante no asante eni asante ne oman a oni ne di ako a ye bo abaso enu ntina me kase se wasante ne hia wa na kyese wonim de asante amamre fe papa asante amamre me fe na onim ebra eswatini eba ye eswatini ohene na ibedru ye no obesua anema bebre last time na meka eswatini ohene ni besua anema papa wabesua sedi asante hyehyeye ne ade ne tie efeye eni daho ti so se krom tv me fe na wo hye sedi asante hyehyeye ne nioma like formation no oka like into him obaye no se we die mate asante amamre no na yese asante mu nioma amode kwa akoni ade ni nyina da so wo ho no ma ekire sampa nti mpesa me so me de mani ye de ekwohwe ade ena omo se wabade atena se ye de ewiase nyina ye ne ye ma ne ye fe de ewo akosi kokko kuro mu mpo a enipa dodo na ehwe no ya asante nti na nipa boru akwohwe omo ti asante asema na Kenya omo se ma me nkwohwe na nkofo we mu yese omo ye adutwam omo se yese omo so bi ma da nti we die ma me so mani enkohwe bi yesa se woni twemu a na otimi kan yi nti we die ye nkwohwe video na ye de na me kai o se ansa ne be kwa akwohwe video no mesrewo se wonfa oba wonfa onua wonfa wonana enko manhia museum a wadaroma it's a shame so ti asantemem unkohwe ye nananom kodi omukun ye ene kyese omu kyese eni suade hu omunya ase da bi entokwa ye kun nanioma ye de kwa nyina no ye mfanguo ma nchirima mehwe na onfo omu nkohwe one try
one try into mesrew unko hwe ya bo modin ko hwe nyese bia mi ni ha na abehwe into wo de yenko hwe video wi mra na ye ba yate enten ho yenko hwe mra. There is a village, a community in our kingdom that produces kente. And in those times, kente was specifically made for the royals. It's the royalty. And nobody was allowed to put on 4 Opoku the second, 1970 till 1999. It was during his time in the year 1995 that this old palace was turned into a palace museum when he was celebrating 25 years. Your Majesty also have the 13th Queen Mother of Asante, Nana Efia Kobisewa II. And one of the wars that Asante will never forget in their lives was fought in the year 1874. That was when the British brought their ammunitions and destroyed the entire nation. It was after they had taken our gold, our treasures, that is set the entire city Kumasi ablaze. And there have been several calls to bring the items back, but to no avail. Last 2-3 years, our king was a special guest to King Charles during his coronation. So after the coronation, our king had a meeting with the British Museum, Victoria and Albert Museum, and they decided to bring some of the items back to us, but on loan. On loan. Your Majesty, these are some of the things that they have brought. These are the creativity, the ingenuity of our forebears. Even though no formal education, that was what they were able to create so many years ago. It is exactly 151 years since these items were looted by the British. So, and the age of these items are more than 150 years, but they were being used before they were taken away. They thought by taking this sword, the sword in Pombosio sword is a special sword that every Asante chief uses to swear the oath of office before that person is accepted as a chief. So the reason they took this one away was that they wanted to deny us of our chieftaincy institution. But they didn't know that the creation of this sword is innate. So when they took this one away, we were able to create another one. That's why we have kept the institution thus far. So that is the Pombosio sword, very powerful, a sword that legitimizes somebody to become. Downstairs, I told you, one of the Asante kings was arrested to Seychelles for 28 years. Your Majesty, that is him. Otumfo Ajimaprempe the first. He was 18 years in the year 1888 when he became a king, the king of Asante. But at age 26 in the year 1886, he was arrested by the British to one of our towns in the central region, Elda Castle. Your Majesty, imagine the entire UK fighting, and wanted to fight to protect our king. But the king said, it's better for me to go alone but to destroy the entire nation. So he voluntarily offered himself. So he sacrificed. They brainwashed him and got him baptized as a Christian into Anglican faith. So you see the cross giving him and the Bible giving him, so that when he comes back, he will not involve himself in our chieftaincy issues. But when he came back, he didn't want to involve himself in the kingship again. But as some people said, no way. For 28 years you were away, we kept your stool. So you could continue to rule. So indeed, when he came from exile in 1924, Asante welcomed him back to Kumasi. Your Majesty, that is the cloth he was wearing. He wore on the day they formally welcomed him back to Kumasi. Your Majesty, that is the miniature ship that took him to Seychelles. Your Majesty, the history of Asante is incomplete without talking about this powerful lady. The lady that we are so proud of. She was the one who led the Asante to fight the last war against the British. When the king and the queen mother and the rest of the chiefs, the warriors, were taken to Seychelles, the British thought that that was the end of Asante Kingdom. So they came back demanding for the gold stool of Asante. Your Majesty, Asante has a symbol that identifies who we are. It is the blood, the soul, the spirit of Asante.
whoever touches the stone has touched the heart of Asante. So that was what the British were determined to take away. But all the men, Your Majesty, were afraid to stand the might of the British. It took the bravery of this woman, Nana Yaa Asantewaa, who was 65 years in 1900, who said, no way. You've taken our king, we never fought. You've taken our warriors, we never fought. Now you have come back to take away our pride. To have you is going to boost the morale and the public perception about Nigerian politics. And since we have Your Majesty, we have small package. It's a book that we want the lady to present to you as to remind. Yo abusia afi so ohun ne fe onse nka obinya ne nka we die nka ugina ho nti adenti na wo se wotena se a adenti na wo se wotena se na wonfa wo banko ho adenti na wo se wotena se na wo ma wonuanom ko hebie na da bia yi se be yi kire wansa e ba sa wo kan Asante sema wo kan sei wo se ne sei wadaruma ko na so ko hebi ko ne kosua Asante amamre woni made ema manije history anase abakosema ye kroji an yemfrɛ mu te sɛ no fusuo no ho ne yeton no enkom obi nko print bibia amfa ma ko ne koto kroji an yemfrɛ mu frem te sɛ no fusuo no ko ne koto no ho na kyerɛ nkora no kyerɛ ne kora se kyerɛ mofra ne kwan a wonfa so na wonyina wanfiri ho misrɛ wadaroma bomoden sɛ obɛkɔ na wakɔ kyerɛ mofra no na de ntia me bo video we nyina pese me kyerɛ wo sɛ ɛyɛ Asante sem ya mamre ne ya manye ne sɛ de esi hia yinti no ba wo sɛ ye man hu sɛ ampa yeyeye enya no keke na ade bia de yeye bia wo sɛ wo tei sɛ ye nananom no mu ni formal education ye ka formal education a pese me kyerɛ de ahyehye ya ene ye sɛ akora bia nkosua bi no eno na me ka ho asɛm onse no mu ni biu na mum nyansa a ewo amamre ni amanem ene odoma nkoma asɛm nti eno ena ode dum wo mo mutimi di yes anuma fefefefe ye nei omo makofo ma education ameka ho asɛm bi kura ntimi nye omo ya enye te sɛ de odoma nkoma hyɛ omo ma omo ye no ti asɛm ni pa wo hwɛ nneoma a kyɛ sɛ Asante yi kyira nwanwa enu nti na obi aba na wo sɛ ye de ne kɔ na wo kɔhwɛ bi na ade ba akoya na midi ho ya kakra ne se yesi enuoma on be wi akoya na omde ba na omde boye bosia ai na so midie metie yi migidie me honhum me kramu e kire me se ade we die ensa nko biem me na me ka kire o ne tu de wo ho no ma hye ohun kran bibia be fine na on se me kan wasem oh Asante amamre de ya ne pese obi aye de esua na obi ahu de de ewo ho na brom we de wada roma senka obetimi side atoso amamia na me o de toso amamia na me fa nkyerɛkyerɛ sɛ de ebia ombehu de me pa kyerɛ no o hwɛ sɛ de esi kɔ a o hwɛ sɛ de nneoma si kɔ a sɛ de be ya bibia be comment no ya mankora no enkosua de hwade wo do hwe screen so a me kyerɛ wade no wo kyerɛ wo mo eye Asante sɛ de ahensɛm ne ade ne hyase entu de wo hwɛ nananom a edi kan a wonso mo da screen so nananom a edi kan na wo de wo mo hyase no wura hɔ no ma onim me wura hɔ saa eye ade ya ye nananom aye si we me yam hye me papa na minim sɛ wo mu yo ya wo mpanye bi na wo mote wo esan sɛ efe papa na asa omu ankasa ene ntomo ofiri omu nyina so do nsa so ma ohu kyese efeye na we mama hu se na ofa Asante na ofa ni ya etese de wo sum nyame ne yeso ye kronkron no Asante sem de bibia ye kronkron na metoa ensem ne so e de ama wo
meto ansem ni so abro we dey me da sell the to so ma me na ye ba ye fa second part of the program enhye so ye twa yen ho abasisi a the first round be share scientific say ena na akonya wote so no fi osoro musuro ene ba enu ti na first round be share scientific the fa forma be share scientific as kire ni say kena nanom e de omoja egu asase ni so we twitwa won honam ene mu so gu asase ni so enu ti na fa forma be share scientific saa so na bonkum ene nifa be share scientific as kire ni say ena nanom fi bonkum ni nifa ene kabo mu ema asante ebe ya asante enu ti na fa bonkum ni nifa so a be share scientific na wasante samu hian ase wasante samu hian odia na chese unim asante amamre amane ne hyehyeye anamontuo ene ne nkoso ye nananom akonkuden agi asante asiwo asiesie amana efe migina ase ya me ba be kire se asante ani bie ne nkodin ene ne hyehyeye a waye ama Ghana ewiase nyina agi atum no na me ba be bon dawuro a kire ye ne wona waredai wo asante amamre ne nkoso na amane ene ne nkyerɛkyerɛ mu ne besi nkonya na yabobo nsɛm asante man nkoso nti dise siwa asante man mu dia na kyese wabo nyindi ya fo fidie no to osai konti hyɛne nso we enye ntokwasɛm enye didi atem ena enya amanosɛm we efa soro a obehia scientific say ena na akonya a wote so no fi osoro musuro ene ba enu nti na afa soro a behia asante efa fom a behia asante asɛkyerɛ ne say kena nanom e de omoja egu asase ni so we twitwa won honam ene mu so gu asase ni so enu nti na afa fom a obehia asante saa so na bonkum ene nifa obehia asante asɛkyerɛ ne say ena nanom fi bonkum ni nifa ene kabo mu ema asante ebe ya asante enu nti na afa bonkum ni nifa so a obehia asante na wasante samu hian ase wasante samu hian odia na chese unim asante amamre amane ne hyehyeye anamontuo ene ne nkoso ye nananom akonkuden agi asante asiwo asiesie amana efe migina ase ya me ba be kire se asante ani bie ne nkodin ene ne hyehyeye a waye ama Ghana ewiase nyina agi atum no na me ba be bon dawuro a kire ye ne wona waredai wo asante amamre ne nkoso na amane ene ne nkyerɛkyerɛ mu ne besi nkonya na yewabusia me ma etwa ye ho ba na kyese afedie doctor ababedru doctor sobadia na otim se nkomoni mu be baba yi be wura mu yi pa na da bia na me kase oba na kyese me wonso odi bibi so nko so aba ama yeso asante de ono de represent asante man sa represent asante man diaspora nti ono onim de o pa nti ya na oba e man komono Kenya mi yi pa we de mema doctor akwaba yenyo we de na de mama pressure kakra so be no me ore kra mama pressure na ajumana na what is it ajumana na yekuso ayeye no o se ayeye na we de ne ye kwa ne se odi beto mu no na nse ye ka asante me shase na me bo yewura ekyerɛkyerɛ be bi asante no odi free ba ye ebedru ye na aba bedru so se mi no bo eya amanfo kura ka se wutu kwan a na ukodru ho eya udru abrochie kura na se wuhia obi a ukasa we Ghana ni ade odi kan busa se asante eya na broni kura mpo hia wa eya no omota ebisa sa na mpese wo de wakwa unim de wo mu nyina experience ni nyina obi pese mbisa se wada ma eya wo so otibia na se ukwa se na asante se misiti o yo famincha ahwefo ne otiefo na yene Nyankopon asenso se wahwe so ama na otwi so asan akwa beto ya bio o program ye program ankofo hwe pa na ye bo waba so wodwuma wodidi boa Ghana ne asanteman wasuma bisa ye de emse last mba na me kan bibi se utu kwan a ana hu asante ye culture no se de tie pa unhu bibia se ye kente he wa hunu hwe kura no kente ne de number 1 ana kente no zo ifine hin yes if asante man simple enti obebusa se wo ya asante ni ana wo ye ufire hin wo simfiri Ghana wo ya asante ni maybe me to kente ni bi de ye ntade koma menamfo bi ba ko e wo Carphone warehouse me ka Carphone warehouse a omom ti UK no munim Carphone warehouse me to me koma na bi
me de atare ma the next day wo sheba adwuma no se de nkofo kamfo no o frame se me beje phone oh wow chese enya asem gutwa asante ye won ne pa ana wo hwe Kentena represent Ghana enya asante nkwa o represent Ghana obi obehu kente bia de be first Ghana wo de hwese bia Blasters ye tournament bia we ada yi no bi tournament eduru say ye bobo Ghana dia wo Ghana flag na atade a na se wo yes very true very recent one that ebi ba yi na me sanity enti ade a obi kan hu kente no enti kente no represent Ghana so ate ase enti utimi nsan asante hu nya bibi wo Ghana abra wo yi asante afrim eno there not two ways about that because outside nyina na medical card say outside no ade e be mu wo hu say we Ghana ni hu say wo kente ni bi pe obekọ ne nkyɛn sia bisa sɛ boso no obi epi bi ato so ho anase obi bisa so yɛ ton no wɔ he efe samaye duri hwɛ kɔhwɛ nkrɔfo a kente no yɛ dia pam top ne ni ka bi a sise so mu kyɛ sɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛ yɛ waadze yɛ waade a woye sɛ de om ka sɛ yɛ waadze oye no yɛ waade a woye yɛ sɛ 100% nti de o kan nyina de meka bɔ mu aka ne sɛ wotu kwan a ade a wodi kan hu ya asante through kente yes so what I say now represent Ghana nti asante no represent Ghana as a whole ewo ayi ni nyina enti asante de meka se wontimi nya bibi nya asante mfirim enya chese ede na be yi asante afrim na okay we de mentwa no ma me fa nwura mu won se ye ka asante amamre obi aba na de na ekomenhia ye se o kohwe oni so ade o menhia e kohwe ye nananom nyoma o UK no me call me say me ka UK dia na chese asante eben ye ba the UK do ni asante din say na o ko UK a o hye monument wo ho o hye o ko museums no na o ko other places na say na manfo si ru ahye kohwe esan say ye no ye kan wazem say asante ye wo enuoma wo say yeso ye kohwe ba say e wa abochira manfo e pre omo so omo kohwe esin say na wo si won like it's say okay mami musu asam kitu abi we dey what be some asam sorry say me the question oh here on say your friend say King Charles obey ne maami ayi obey ye ayi sa ayi no when would ka to ne safre no to safre yira ye ne mo ayi ni nyina ye pe se wokọ museum ma UK museum ma me say maybe me uncle me call UK first 2008 and me uncle de me call ho ye ne me hunu ba bia ba bia ikopie ye no ho na me hu say yes otumfo na henie se nya keto asa o otumfo ahenie no enye ebiti se otumfo ahenie nya keto asa o ya na ngofo seven misra me kan omu a seven omu a omu yes anu me nyina am so omu ntu kwan ko hunu enwoma se de omu si admire asante ahenie no efa eni animunyama asante de magana enya sam ketu o he me se wo museum ho ma wotumfo odi kan ba ya de odi ho o ma hye ne sa wo be odi obia se wa video kwa achiri obia de American de so akọ UK museum da bia no on prove me wrong yes enya easy sa eti enu na ma mi hu se he sa asante ahini no enya de keto asa o ye ni ade ne ye dia no tribalism ti ye ni ade ne ye dia no ye toto na se nwanwa ya na asefi mu me nwanwa se ye ni ade no ye dia e wo se ye proud of it ye no ye o se ye proud of na ye mbom no ye toto ade na se abra wo bitimi ticket se wo ba behwe asante na gasa na wono wo hunu wa boche no o ba behwe se de etie me madam me boss ba ko o ye oba Sarah na me ne nyina wo envirocom ana na me ne ye adwuma na o se oba Ghana oba Ghana ba be srae oba ba bi odi ka request se me fa ne ko first ya ahemvie wow yesi akra na ne fa flight na street na street Sarah ne me ne ba kuma ase wa am say that bet hada de say wa ma your friend say
I invade the academy say ewu fa no because what and now we call your friends at Buckingham Palace Krana. They keep on mentioning your friends say Asante. Now Asante no cry again. Young go heavy. Said you be on so be ebetimi aka niye. Said you can o gina ba bi ka etimi mesre ye na ye hwe programming ene ye ne ye infra Asante ye fira Asante ye nyina ye man ye nye de wo ho Ghana no ho suatra ne doso suatra no doso se wo se wo sua wo bi a suade papa na wo ye no ene wo se wo sua men hwe bone na wono no nipa na ye no sua papa na nipa na ye no what I say Asante nya de keto asa o za nyine na da oza no enya de keto bi sa o so ya afa ne say ase ye wo ben ye ntino no ase ya afa ne say o we die you say we die you say ye wade bi sa o sa esi ebe ho edi unhunu na de kase ya ye ba Asante nya de keto asa o se wutu kwan pa na hu se Asante no because we heard ya we dey mention no o hwe se de Eswatini hene ne ba ye no person odika komenhia ekohwe nani so ade ekura nsa na ahye ne bibia ase me say obiti hwe wo de bua busa ho se ahini dodo ewo Ghana ha no dodo sen na obi hede bonitirim president bia obefisi oma we mu bia so oba besra Ghana bia me can outside president no obi obesi oma we mu so oba besra Ghana bia oba invi yes 100% they no there nano one this American president was so kwasra oba besra otumfo one so be di 2 weeks or 2 weeks ni na o de ba besra otumfo no kre yes edientia enti mumma he oba eyanimonyam a ekoma Ghana nyina enya asante nko a o eyanimonyam a ekoma Ghana fo nyina enti de me kan se mumma ye nyina yani so de yewo na yanyire ye ho emwa de yewo ne protected de yewo because sa hini na da ho sa no eyanimonyam ejima Ghana no enya ketwa we de na asane ye beto aso akọ yesem nim no ma me fa we ntwem ne fa wie man o hwa un se recent wo ya yeyi Kumasi meyo ni mo sha ase ne nani wo kejitia ne Central Market said de be o mo begina kwan mu nton ade na ye good initiative ano ka se do time because ka se nani blood ne sabe ke kan ma minum bi ma achi obetwesan ye na me so me di mu akotene se nke be ya o mo nwie phase 2 no na nka mo nkan bia anko ne ade but abeto abontin se yo mamifo ni papafo ni bo mo ni kejitia store mo ebesi no mo ntwi akapre omusika kro mu ntwe nwi ye pe Asante mani ye no doctor we de fo anu tum na simam yenu na ye ntwa yensem so se fem ye pe Asante mani enso maji store yi emfie ebi 8 years ni ebi ntwe ai nice ade bi ha on a simple question na we say ubisa ehefo na de ade no ma wo no kre de nipa na ode ade no ma wo mo no na wo se wo gisika ana se wo se wo de che wo mo enso hwe kejetia me kwa me set the whole kejetia se romusi draw plan no mani anye ho kejetia na ye yo sa kejetia ho na ye terminal bus terminal sure lorry terminal wo say ye makasa se si afi oboye cars no wuduru kejetia wo go zoo dar ho ba bi obigina lodu no ho ache papa also crash we no me nyina ho mpo aso mu gina ho lodu because when police for gira up to buludu enti ka eye na kom nyina ya me kai se Malaysia na se hefa o mo terminal no ho ya ye ni se sa wo furu se nyina na wura soro wo ye ni se nyina na wura soro wo ye ni se nyina na ka de bi wo soro ka de bi wo se e sa be si form se stores ni nyina te ho kra emen eye no terminal no but ye se de ye nko yesi aye no se udi agro kwa bedroom kra ba be si store asi wo nyasem kitwa kra so ade tira bibia store na ade ya na medwo se okay ye nya ye ni se mpo awie no na ye bia nka ye hwe se ne kwan se nka yesi ya nye amon ba bia nka me kwa na nka me se nka asie ni nyina de ke bia nka store ba akokra ma dabe ensi enye kroma
so ba o hefe enye kuro wo mu a wo de de stores na mo na mo ntua ka no bisa se hefo na de ma wo mu de di nkan no da to so mienu ko hwe se enipa na wo de ama wo mu no o relate wo mu ana o relate wo mu because you are been trying you are can be or say time of stores number of stores on cars on be e brosa e bie mu so no mo a ye register o mo ye say de be mo no afi o mo ne broso by way there so mo ye ne say obi twam that means say e bie o mo register o mo e de mo no ko bi say broso e bie o ye de ma bi mo e wa abrempo e bi mpo na sika mpo anko ba bi o say ko na wo be je di say obi atena ho ne nkwa obi atena ho firi ne nkwa la berem saa ebra yesi store na ye pam no say ye wi e be ma ne bi no wo anya bi wo be je di saa so ade no brusu ade no brusu so wono na wotena ho firi enti na ye maame no no say wo kasa wo pam na firi ate na wase me nkwa because mo kasa mu besia ade no bede no mu si wi a mo mame eno ne ya na me ya wa me di ya santima na ye peni but bi o say ya di bibia so to ba bi eda ye maame no bi di ya o besi ne enye easy saa o me ya na me bisa me ho say yese ye wo law ye wo mra e wo kuro nim ye heda yi nipa yetua o muka se o moyan force law mo ma mra ne nya adwuma sa nipa na yetua o muka no ya na de na o moye eno ne ade ha me na yesi abeto abontin aja o se yesom na aja panifo so de o ma no tum ne Dr. Frank Amoakun no so de na no tum bi na kumase me yo mu nyina hu kwan am befa so a asanteman no ebegina because eno ya ade ehia ye kese pa eru odan but nice me de ma futu am de be ma mbenefo ne say wo so wo pam nipa na firi ase so wonkwa make sure say wanya ba bia ma na okoya adwuma pavement na omote so no emwa emre bi ehfa kura ka bi ti kejeti ahwa ka bi ti ekotwifa sister bi anam ne kwa asore ne nan na mbisa na odi wuye ka tefa omoso enye se bia no oton ade mpo wono kwa de onam pavement no so a wokro be okofa ka abazina bafi eti ka beti maku hwe so ame ka tefa mu a nipa bewu enya sem ketwa but ye ma me no ayete say ahaya na matera ai na ni me na ha na ayeti na ti ntie ka se yenkwa ha se a yenko ai suhum da bin sawam what is that ka twifa ayi fo no yesi eya momo o mo se kwa na o mo do mo pe ka twifa o mo so wie ndie no mo nyina akọ bia ni enti ye trase ni awu ansa na enti misre yewura Frank Amoakun hene de ye ka nyina ne se minim se papa no wo bo adwuma na mayor initially nsem bia ba ye na enhyeda entwa yi ba wa be pache wa ma bi asi asundua aba de mesre ni nyina ne se oyi o mafiri ho no onpe ba bi mfo monko no monko so ye boko se de be ya obi ansu engu ni yam yeah very true we de nenka reverend obofo e kan sem bi mse mesi asantesem ni de o esofo kro e di jani be kan mo aye wasantesem ono so ye so be na asantesem bi se de we ko ni menhia no akwakoson e kan sem ba ko mienu bi na mpese etie ansa na e be ya to aso we de e hyew e bi twa mu se de be ya asofo so be nyam gidie madaro ma obi anya na asantesem ye hwe video we ma Over the weekend, I had a chance. We go pay my chef Kasiam. I sometimes I have a problem with people that they don't understand. Say you were a friend, a kingdom, leaders, traditional rulers. One tiasia ukuro mukurano enya respected that. And me drew my share. Now her job on Abona Ghana, you know. Say, you ever recognize you, say, Brebika Keno, a plus. Yes, it's true. 100%. I shall make out your share. Because whether you like it or not, Asante hene onyanko pon aye the different. It's true. Eno na eya de ye di pa problem no. Opa digale bottom gari. Uhwa ba bia wade de Asante hene duru.
na me maame wu ye o ma ye de kawa ba hye no maame a emranti asisuo nyina na nya sa ni monyam no Debida ti me hu na bo nsama kotu sei se ohene nyame nhira o nya nkwada esan se meti na ayeye no wakai me se woni me na me sua pa nyame aye bi o aye bi papa uhwe di patromo a weekend e wo man hia na sikafo a woti wo mudin na usua me ti wo mudin na me sua ya ma o makochia ye wura wie me gina wa hemfo mpanimfo a menya o nchen ya ma me kotena ye o se kokochia onana kokochia onana wura di wada nyaminya o nyaminya oye amen I receive it o nyame onfa nkowo ni wa brabo amen I receive it sure one why na me drum me wura nim o wi kan sama che no o rue ya me otwa me ni hwe me first step 1 2 and me dey come portfolio that is it we your friend of spiritual CV that is it baba o ba timi anya sika nyina so na uni ani monyam o ampa o me kore pa hallelujah amen obi ada obatia sia se obi mu ye obi che bi no sa da na wade ba sofo maka omu ja mo masante sem hia omu nti se wo so wo fi am asante sem hia doctor we de show na ayentu o so kan ye simple me da bia o se last ye work no asante odom ye work no me ka sem we me se otumfo opu umpu Ghana wahene ba ko pe yes so opu se umpu Ghana wahena de dibia buru dibia nyina so aye otumfo me mu ahemfo aka animtia me pamcho modawroma me mu obi animtia na emo me besa me kire se otumfo se wo konwiase nyina ne din ahyeta chen ba bia what you say enti se wo to na se wo ma animunyamo a asante hene wo na ebi aka Ghana no wo ma sa ade no enya wo nya proud of her na me hunu nipa wo ye Mumianto tribes no tribalism se no mumianto mfene na ye nyina yam fo de wo bia ntai ye na na achi se de be ya ye betima ko yanim aso man because o twemu tan o kini bia bakuro we mu a asante hene no be ba no o president bia si kuro mu a asante hene no be ba no ambassador bia bakuro we mu a o be ginhira wo ahemfie eti so po umpo what is ambassador be free yaba no so obaji nhira wakwa ahemfie bi akwaji nhira apart from asante hina ahemfie unya bi to de de wo manim kura so a ono a okope bosia kura na yeso de nanu tu what I say this how hini we say no wototo na say enye say de reverend obofo kan wototo na say enye ti mo mi nyina yemfa akomakoro ni ene adwenkoro ni nyina yento tribalism sem na ntontwene ni ehunu say nyina ye Ghanafo na yefa ye bibia ntare otumfo na chi se de be ya ba bi obeko bia waje munyam de abra Ghana me da se bibri na unse ye betwa ye ho na ebi asima enum ni sia kan na ebi yama na na oduro aba betra se na next week die ye betra na mienu se de be ya betimi ama nsem no akọ back to back yeah na ade ba ko a me pese enyina eti ase ne hye ne so ne se ye wo hoi aye ya asantesem nya asantesem nko a na ye ne keke ye ya bomodin bia se ye be ka asante abom ama asante ani die apeja enunti ya asante wodomku that's right asante wodomku no ekoso a ye gusu a ye ka manfo abom ye register enti usu betimi abegdom asante wodom ni bi wo hu na wate wasante semase apeja asante semam na ile akosoro ye president eso ne doctor enti ono so de kakra ebeka wansa na yetwa yen aba doctor asante wodom asante wodom ukuma pema apem beba asante wodom ukuma pema apem beba executives no ana medical aka kire nyame ado akene meeting ne ba so yesere mo hwe na obi anye late 10 o'clock anya 10:30 10 o'clock mo bia mo bode say
obeba na yatimi atoto ye be lunch nkase pa okuro yim na ebeji nkofo nsem lunch na ye be okuro yim no ye be ma wiase nyina hu se asante wodom aba asetena nyame adom ya register wie enti se bibia ye bia no ya ye bibia abamu de ya wie enti asante wodom aba asetena enti afa ne ye be lunch ama wiase nyina hu se asante wodom no aba asetena na asante wodom ye botaye ne sen ye botaye de ba ye ne se ye be unite asante no mmeka se ye be ka asante no abum na afa ada tribes na ye nyina se ye we mu no ye nyina so atre aka wo mu nyina eno da nchen a enkola ene omu sebe omani atre omani ntonwa omu twe camera si omu so no mu di mpanimfo atem no sa nkofo ne nyina so no ye behwe kwan a ye de bo mbefa so ye de ombe kasa ama omagyan nioma omo ye no mahu se wudi even kura sa panyini kura wanu tia panyini kura unkwa na no waye den wate so no na mo anu atra obia na wotumfo wanu abetra sebe ye na wate kokko so dabi akura de huntimi nyasa na even benefo kura sebe ani dia obia de ma wotumfo na wo skaka kra de nyanti wo tweka mra so a na wodi panyina atam enu nti na asante wodom aba eti se wo hwe me na se wo pese wo be ka asante wodom ho a bra miemie nyina ye nkambom me no mienu ye nyina ye nkambom na ye muama asante enya asante ye muama Ghana enya Ghana ye muama nkra na omu di mpanifo atam no omunyai beka ye ho ne nyina ye nkambom yenye man ye yi busia ye betwa ye ho abasese a ye twa ye ho sima na nana oju aba betena se na ya to ankomo ne so na ye se ye di aba ye twa ye ho masese a Ofa sura obeshi asante fi se ena na akonya ote so no fi osuru musuro ene ba enu nti na afa sura beshi asante ofa foma beshi asante asechire ni se kena nanom ede omoja egu asase ni so etwitwa won honam enemu so gu asase ni so enu nti na afa foma obeshi asante saa so na bonkum ene nifa obeshi asante asechire ni se ena nanom fi bonkum ni nifa ene kabom ema asante ebeya asante enu nti na afa bonkum nifa so a obeshi asante na wasante se mu hian ase wasante se mu hian dia na chese woni asante amamre amane ne hyehyeye anamontuo ene ne nkoso ye nananom akonkuden agi asante asiwo asiesie amana efe mijina ase ya me ba ba kire wo se asante ani bie ne nkodin ene ne hyehyeye a waye ama Ghana ewiase nyina agi atum no na me ba be bon dawuro akire ye ne wona waredai wo asante amamre ne nkoso na amane ene ne nkyerɛkyerɛ mu ne besi nkonya na yabobo ensem asante man nkoso nti yo busia Dr. Nana Ojo ababetena se Dr. ne yete ne nka no de asante wodom nhyehyɛ ne ade aba Dr. Nana Ojo so atena se na next week de ye nyina betena abom ne adi nkomo ne aba aba mu yese de be ya behu ya asante sem no beti ase yi pa nana akwaba akwaba pa we de oh me na even nim se na webo akwaba kwada sia so ne se ne yemfa ne pa oh akwaba pa it's nice akwaba na we de asante sem na jawa ba beto ye gusu se ye di kan bo ho nkomo dada na ene no de mpesa me de ehya a na wode wanu tuma me hia me ye pa Dr. Frank Amoako hene Ashanti Regional Minister odi ade bi ba Ashanti me mase meni age ho se de osika Ashanti efa kwan bi so efa enije die ka Ashanti mbom no meni je enche bia obeya ade wo obe emse 3 days ago ena oye program ewo Baba Yara Stadium ya na program no ekoso no meni je mi hu ade bi se wo bibi sometimes na say ye kan ye bona ba so ye na entwe ye beka but we die ekoye said the osika school fo ni nyina bom ba stadium ebe ye na e me fe e kan kura ni bom enkura ni bebre o talent eno so eboa nti bro doctor picture me so fato so ma me na ye mo na ba so sense wa ya ade yi pa na like many age ho pa na wo hwe se the doctor obuama asante na kwan bi so no because shase ya no ode enigidie bae no ya Ashanti first eno asa ka school fo ni nyina bom baako we chesa asante sem hia ni pa se de ye kan otie na over the weekend eno ode program hye so be se yen hwe program no be sima na
yɛnti ete wona yɛto aso we de bro fa video ni to my na yɛn Bibi yabe, manzo kana miwo. Sayana bibi yabe, owada ye. Osu ya jinju kwani kume. Owadi nya samare wo. Baba wa fe wa fe down. Wa baba ida usia swana. Kasia uniwe. Lese majaneta. Ama maye kete makate ya. Maye kete ono mama ka ketwe. Get Sweet Fantaviolo. Sweet Fantaviolo. Sweet Fantaviolo. Yo, see, and I'll question Doctor Nana. Dear, now we share your year. I am for question. I'm mentality for our Debrena or Haying. Nice, Medinka, I can say, Asante, Saupe, Umpo, Trina, in the Pafias. Ope so bia no wa twa twene na so betimi akọ endi nyame na aye sa ope nyame na aye sante sa na sante so ni obi ani competition oye dabi ewiase nyina Ghana nyina da sante to ko ba bi na board ya sante ne kura no e ma adwuma ye e ma ba bi da endi ope nyame na ehira Ghana na ahofama eni nhira nyame ehira no wa hira me aka Ghana enti na yewura asem bia ye din bia ode na no tumu a asomdwe ba mame ye bre nti mame ma battery yewura amwako so office kire enti onde we menua yes na one the youngest Asante regional minister me hope say ode bibi papa bi ebeba Asante mem oni yewura Zuba Kemi boss yes ye wo ye de we kan na say me tujare kakre bi kan no wo ye de eya ye beka wo ye de nya ye beka senia wo ya babru ne ye pese sekire ye gidi na abi kan oh ye wura baba ya Asante regional minister no eniema sei ene wo de bae no enti media me no menyi sika mfiri obi a enti media wo ye na wo basema metoto abo wo ye ne ye sei ya ye bebo abaso de wo ye na ya de a ye ne gisem hwe ebetime nya talent afia enkwani nyina bi o talented o mo school mu a o mo hia se obi so mo kakra na o mo talent no e basoro enti so continue ye sa ne ma wi ya ebebo Asante na ebebo mabru no so da bia na nkabanya kura ka bosumi bi kura nanka wasafro mu nyina no ma be competition ti sei na wasa sika na ekoso no ehia de na enso so akwanya wi ode ama mabru no nice eye pa ye bebo na baso se onkoso na wonye ne beboa Asante ene wo mangana we oye ye perfect ye boye nsema no on continue na wonye sa on back na Ewura Zuba Kemi boss de na oye senka omu free eho nice wa wudi se me ko ye story bi wo race course me na nte from na me camera ye se adwuma no e ma me say race course dwane ye kakraka oye special baby apeso bi bia be na ekwan o mo de ko honye ensuo to akora atete wo ho awowo wi wo mo awowo pam wo mo enti wo ka tiro bi se won so payment so enko obeden be so wo de measure put measure in place why how mo de aboa gu ha mo ontimi nka njo so beta payment so na so won yi o ma me ntre dum so na nka njo bi ma me so nkotina do escort mo wo go wi no enye possible ye de no credit de so dum se ne de na ye be kan kura kire wo enti manage na se Ewura Zuba ma payment no so ye free kakra wona pz to a hello fm ani mo no emu de ho kama because man on to so ko bi ni magu ado ba ye wo no but o ye sa no anu mo do nti mesre race course omo nkoye kwan ne mo omo mfa omo so omo nya ho kama nwura no ne ho awufu no omo no do
so do da ye de no bekam me amanfo banana ka bi ma nya ka mi ma me asem so onya ye ho na so nkwa a me di uduma me an me di attack am ya betu but so unye na obi ma me nkota no wo nkwawe na ne de eno de me ngabi ma wo ye wura zuba o ba aduma enti so mo ni ko race course na so mo de abo bi ko gu ho eno no he ahohoro enso ahohoro no ko ahohoro ya no kre mo ya de na me semo o man ni sikenti mo me nya ade a o man no nice. Na asante sem de ye dia no si a ye numa ha e wa bra unsua bibi nti ene o tin sem a ye ka o ka ye kra ye ka se ye ka sabi se de be ya no ntra so na sabi no kra nya ne he ye nsua de se de be ya de ya no be ye nsua ye hwe video no asese asima na ye nto aso